ahwefo ya mamu nyina kwaba aha ye na nakasi TV na ye nyina anim se na nakasi wo kuma se tafo bonsuom niam otwere ampokwa nyankopɔ nam nanan so ede na ye no kese wa do ani hunu ena wa nso watimi ate ase ti akohene ose dese wani ena ade hunu ti ene yaba na nakasi akache na yaba ne se ye nyina anim se be se enansia ni ena na efrase ye ehyefa na fashion mu ya hunu niam ahodo bibira ahwefo bi behwa ye ntiase isan se amaye penso ana se emi akire tine ya bana na kase akate na niam ahodo bi aye hunu na nsia ya wo mu akom ya aka na anu no mu awie no ye ne no ho abedi ho enkomo bomoden se bra no ne bra no bia wo behwa ye na afi wa subscribe no wa share ma enu bi no onso atimi ahwe bi isan se aha ena enkwaje apie aha ena ayarasa nyina enso apie aha ena enhyira bia ene animonyam bia wose nipa wonsa ka no wohwe na nakasi a wonsa betumi aka ne titru ye nuan ma wo mu ama no ne a niema ekwache ma wo mu no mu ni kamafo no wo mu kamafo ene na nakasi monhwe no na bia monfa medan no na twere ampokwa nyankopɔ ne nananom emfa so emwa no midin di breto ba kwasi twemasi Mandela me na sa amre de midi dwumadi ho chiame ti sane di kaka no ne akom a yakom nansia no ene yebedi ho enkomo dada wadaroma yemwa ha yemi oheneba afa so yemambo ewom se yewie de enso baabi a yeduru de ayenim se adesan ye konanim adekye aben kakakra bi na mre na so na dwumadi no a wo frase no nyame ne nananom aboa na ade aba na obi bebusa se nansia nie de na obeka akire twere ampokwa nyankopɔ na ene ahwefo ene etiefo a ye hwe wotie wa wie nyina ye oyine bana ho tese oh nyankopɔ ne nananom adaroma mo pai bonti ye ho ode se bonri star de nyame ase pa de dika ye se daba mo twedi ampokre so ahwe so abo ye ho ban pa ha ne okukuhwe ase nyina na so te ase boni bia nka ye na sa ase dem kuto ne de ma otwedi ampo na so ye nananom abosom ne ensamanfo ne abosom ne asaso omo so ne bo ekidom sunsum ne hunam fam nyina said ye hwinti ane apem obo das de menyame na de di kai afahye no ye hyase enano memene da no na said ye mpanin focus oflesu ofle entembula sua ene wani ye kokko no ye hyase yi musuo ni nyina dada ene de bewie ye hyase memene da no so no ena ye hye pesre na se ena kwasiada ye de call park no so ekobo dwa danga akomfo atitiru ne ani ntiri ne dom ede baaye na kue ne atoye ena adeache adwoada no so ya pem so ofia ha sesi ya pem so ofia sa firi dwoada na besi ene efiadai samre ifanase ekobo be no nan wie ya ne ye begro ye betoa so ye be pem so a kosi memenda no so ye be pem so na ye ya pesiri kakra na dasuo mu no ya gro dasuo mu no efiriwa na ade ache kwasiada empanimfo ene fanase ye yia no enyia no ene de be wie kura ti kwasiada na ye be sa ko park no so akonfodom no na antimi ema ye we na muhunu ye ketua bi na obi be fie ko na kwasiada no enyia no omo antima na atiefo so nhya de enso kwasiada ya kwaside sa 6 March no ya kwaside Ghana fa hodie da no 56 years akosia kwaside ntime menda da pa na no ebrada na ekwabena no kre kwaside bi aba ebrada edi kai no edi animo no e fa no kwabena enu nti se enka na teto no wo beti se ana na ekwa oti se obi de abna kwabena odini din ba ye wo sa da bone no yes watu no hudin waye be ma so kwabena ene ye fa no kwabena to obi odi kwabena bia no ye wo sa ebna da na twam no na che se esi sada no enti nananom bibi o mu ye bia no esi ano pe na sofo bi nyom so se da bi ya da bo onim di ti o ka we so se da bi ya da bo se yankopa bo ne da se da bo ne musugo se onim di da no ko ana onim hwe enti na asori nyom mutu enyina se nyame nyom eye bonsam nyom sa dodo na eye bonsam nyom eni training eni bon se o to nyom no a oto nyum ne dia bo obi akutia oto nyum dia se obi dini oto nyum dia se obi soma osum
abra esom no mpo onim asechire no kre kasa no ode to nwum no mpo onim na asechire na sabe ka obe aponkyereni na hu sesebe obo obe nsuo wa na wo koto obo wa no kre na wo sere odon kohwere maso a on tere nwum ampa na ko bi be ka asem bi ana obeto dwumbi e dia fa obi som ho ana dabone ho a ko be po obi a onim dabone no ho akwai na wa kire no ene no ode to nwum a na e kire amansa mamu afamu aba no kre na akoto nwum se ye onyame bi wo ho a o kuda pese we sabi chimisem ene mpasa nyansa bi anim onim asechire no aso akeka bom na ye nwum enkrofo so di akire so mu sabe obi anadwene mu no bia so di akire no kre me ni atemu obi anadwene mu no cause wadwene mu do a bible na nkasa kura kuta wo mu o se mommo mpa ya abra mu nyade mombre ho o se mommo mpa ya dai abra mombre ho na chese bibi wo ho da biara da sunsum wo home na je wakasma be siasem enti sa wo ko kase yo bosom bi nyame na obi o so kuda pepia that is woni mi nyansa asolo anyum na wo toro kura no woni ma sekire na ka emre bi etwem a we yetimi frɛ no mo obeyi ano ka be yebetu afse akonfo na ya yese ɛho hia yempa ɛho asɛm efise odoman ko bo ade ne ye na kyekire asanteman ye na kyekire wiaseman ye na kyekire bunoman ye na kyekire fraframan ye na kyekire sabe ocheman Ghana nyina ye yo what you say ye akonfo asɛm na make ye na kyekire wiase ansa na bro akosi bro ni de bible de ba enti beto na nanom so enti se wo ye bibia wo na obi kasa ana ye obi bibi na omuwa wa enkase wajimi ogu no wajimi atabanti ujimi ntombe so beto so no correct tina mpani fose ahwene pa nya dai enkasa ahwene pa nkasa na ka enkwase ade a Christopher ni asofo bi faso di akonfo ne abosoma temunyi ze ye ni anum nkremofo omo ye odi omo atedi ye no omo no twetwe nseka na sofo beto preacher tie kremodi usura na nso ye buya ho ena no kreso nyira no correct what you say ho ne asem ahwene pa so nya dai bible kra kan say efri nyame a ebegyina endo na ebegyina omo di konbosoma temadi akonfo atema so still akom kwa afa kwa na ye dai ana no de ti amekra wo kwa me twem adwena besisuo na no ye hunu nkwada bebira che se empanimfo to sase de ne a nkwala ye den ebrebi ohine ba media etiefo follow me enim be hye hu komisa fe na bosom ne ahunhum nyina omo de dan nyina be sore waka ne sore waka ebedru ba bia obi okuta sunsun bia wato atwene obenunu ho ebrebi etwem papa bi tena ye Canada mem no ye Ghana ni na obaye no de dwumadie bia ne atodin asofo obesom bosom na na kende na wo te saasem ya se na ka be kakra bi de na be ka eno a na ekoso yi ni obi na be kire wo yo woni mi se na akom ka obi a na na busu afo aflo kude se me busu afo fle me ma me efiable fi wo o fle me ka che me se me fandari asori fati asori ai na breti asori a eni obi ba kura de ani a onfele onsuru agenti ena ade ye kronkron na so peso kata so bugira kata so enye yie na je sade a wo ye no ko se e bone na nye obi na ebibie konfo bi o ha ono akasa akom na wo kom no kura no onte ase etu onim se bonsam ade na wo ye to ono akasa oje no wutum so ye bonsam fi se bonsam de ne kwasiade eni apobo ne asisire eni akohwisam ne atro eni odi ye adwuma fi se busum bi amfa no ono ana afa na se akoma ye kom yi nye obi ana kom dabi over 70% nyina anya konfo bi wo kom bayi bi kom bayi mi na ka kire wo wo baifu eni wakoje ade kakra bi sumo tedi tano odi aka ho eni wo kom tidudu no ye baifo etu wona zakaza konfo obi ana ye konfo dabi agurade over 70% nyina nya konfo sene le binum kasa sebe asofo so saa tie na wo ena wo so tibi ko kasa bema firiju jaja do ye na anya konfo sebe wiase obi ade no ne kre obi ade ope what you say obi abebu na konta obi abeso na de so obi konta ko bo kire wo obi abeso na de so na ani amochi akoka hase oni kokwa amochi na konta na se wo ho akonta be siesi nipa ye de ne ayi bewu na wuo na ti atemuo firi hefa atemu obi ani ba bia wu asan odoman ko ba ade no me ka sempa na akiro atemu obi ani ba bia ti se heaven ni ho heaven wo henefa
heaven no bonsam gemino ne ne abresi ye ko hoy bonsam no minim se nyame no ayi bonframa na be fire se sura bofo ne ba na obi nya we dey me ntwarity akra ma so fo kira bosom se bible nya no kre tumi bi adi so krata ene enti bloni na di nyansa dwen ehwe ye bibi man tumi ekuta ye na ode bible no wodi sum ne de bra ye sa ade ye busudie no enturumu eye busudie oba ne oba entimi nwale eye busudie ena bloni de ye de papa no a etie ho firi ho aboye kokoro ena wode esum na bra ye ena ono age han no enti de abrabo aye trokan so enti na abrabo aye trokan ahaye na nakase tv ena wo hwen bomoden se wo bema wonua bi enso ahwebie abra wo subscribe e ama no no wa share enso de ama no ya ka tro se na nakase wo be hu okuma se tafo bonsuom dodo no adin o de frɛ no eyo ya ade yie so am wo ya ade yie ni dia ene wa hwe ya no hwehwe beden heaven ho asama wo kana me be mu no heaven ni ba bia samum na ne nkrofo ebra wo do ade no wa hyehyɛ bibia pepe ade achi se biom baye nokre awia boy wo edu anyumra ne suma ba nokre ni akoda ni akoda sum na akokɔ aboko kroko ni asɔre onyankopɔn se sa na nsa no nokre ona so mo ade wa bo oba be ma se be ma ne oba enhyiamudie edi enhyiamudie de awo bam oba bi na obenum nsuo no wanyi nsan nokre je se be ma ne da eyo nyame na ehye sa na abrabo a wo bɔ no oduman kuma body mu ne hyehyɛ mu ne sunsun mu ahintasem no de obedua no eno ana abetwa eti sa meme ye bɔne na meme ye no metua so ka wa asase so manwie me ma ne me nananom na ba betua so to se ye ma me ne ye papa no ni ho bi ye ma me so ye bɔne a bɔne ye ni onyankopɔ wotua ka firi awonto atoaso kosi saa na wo hyira so a wo hyira kosi awonto atoaso no kre efetete ntere ye nananom bi ye bɔne fetete ebi koji obi agudie no umade no me ka wo mo no abusua no asundua nim emmem so da ebi ye kro no ene wabusua nim ebi boble nye yie ebi de aware nye yie ebi bibi nye yie abusua bi so ene me sapa otwatu honti no emma no ne omutua so ka abusua no from ya obi aba no apeke wo ewi ase de na uwu asamado eye omanti ena nananom se wo konse do wo ko nananom nti so obi kwa na me nananom e wo kwa amane mi obi ti me owu a ne baby kwa na enwo no abeso na da ye no abla ne ba mpa obenyi nse no wawo ene na asesa ne ma na kane ne wo ho nso na ye hu ne sa wo na ka se ne ho ye hu and the bible no asese bibia ni ho dia ma wi asesuma ba no bible no bibia ni ho oh jesus bibia ni ho eti bible na bibia ni ho ni ntino obi ye bone on twere ni hwe nachi losa fe dai so mu de naka ye nyan ya ye adwuma te se ne ya me no kasai ense sai na me no mienu sesi ahwe enkane ena mbusumti obi koya de bia o twere ni hwe nachi and in the name of jesus no to asoko if you say bible say boni bia wo be ye bia no se wo ka onfom so kire no a oye no kwafo ni tire ni se ode onfom so nyina be kyewo ne wate wo firi de antie nyina de eti so obi yire kura be kokodi no nipa kura ba akuku no nipa abeku no fi se mi wie ya makota so them praise the lord mi nyankopon ma ye bone chemi makofo obi yire enti ehu a na bosum nti na hye nipa adia etwi nipa firi bone ho no eni obiam ti na bone etu enti bible ana ma bone etu atese kristo som me na mka kyerɛw ana ma bone etu atese asani a wokan na na de be mu agye otum kese pa ye tumutumu ya abe nananom pɛ so ana suman ne ye wo ho ye adwuma no be ma be da akɔka kyerɛ ne yonko be ma so ne busudie kasa busudie a wonim sɛ tano be waye bone ama na boro so buso tieni yo ti na nanam sɛ busudie kyɛ sɛ bone a etra bone so buso nti fe na busudie to yankane no asankrofo nyina ke bi twɔ masu koma kogu kokwa ebretum amaseboni esiseni anini amini wo mo yi afiri wiase kra fi se enka ni wo so mo tena ni pam ese ibaduasa kini wo so mo tena ni pam o we nka tere ba kwa pra bende o be puru ni nyina gu ti ka tere so yi firim ti na no be ka kokwa ebretum anini asebo ani ahonhom fi ahyemu ma no wo de be ka ko
If you say, would you bush abefie? Oh, na yaka. Nini na chino. Wa wuno. Asamado e your mind. Okofasa. Na kokra mochi. Eti asamado twem. Ukoduru ho a bone a wudi ye no. Eho na akoko wasem. Ukobo amane. Na kokra mochi anna soja for na srafo. Ya twia osoka. Shodi ya chiro nyansa. Uyi tugu ya kono osi mojam. Wanu a na maguso. Briditititi. Ti ade bia be bia no. Eda ho ma. Na nanom da sunsun mo hintasam de kire ne ma ne nananom. Ti akola be ye bone a na so so kogiska duro kura no a. Ei, se kogiska duro a, se iska duro mi nchele sa sisu na eni nanim ko wu a. Na kokwa mo chi ko twoma ba de ne ne nkoye. We nyina no. Na nanom de kire ne ma ne nananom o. Na ne ye the Bible say bibia ni ho. Uwa echi na nyankofo kofra mo ko bua konta. Na uwo kwa so dem na ye bone so a nyankofo do bone aye dai atew yesu to wu asemi so o wudini no o se o ka se we di onye bone da no o se wa wonya na de fa hodie wu asemi so me bo ana be kan ho pala enti so obi di bone bia se de ania no o ka se o yesu wona nyame ba wona se nyame de bone achew e be ade no bi hwe wesu ni nsafo any bone e mo kro no e go fo bi yire enti obi ne enko dia dansi kunu mu enko ene me mfata what you say enti sanye ma we ni nyina no ana me wiase adan ya butu ti ye shefa se ya afashe no ye ka edombom se na no mu akonfudom ade a chi anopa no obi age na duane na ye ansa ne ye beba ho no Christopher ese wo mu eye all night na nan ma konfo so mo se mo shefa mo so mo sripe aha no mo nkyeremu ne se mu nkyeremu ne se apesire ye sripa ye siri ede ayi epe ye ere epe ye siri epe sede ye pe sani amope enti sa na ema we nyina ye sripe no ade bia ye mpe bia no eho na nwumere no se yi musuo edura ye pam de ye nyina afi edura na dwona se na honfi eni ahun papa nyina asori enti sunsum bia wo yesunsum papa no so obi wo bambo bia sa sunsum no kwa probo to onipa da se ne wo da ade a wo kra be kwa ko hunu ena ma wo da yesu o da ti obi timi da obeso da ye ya bo ntuo ade be kire na moja fi hinu ba no wo obeso da ye na krama ya ka no ampa krama be ka no ti onipa wo da de wo kra be kwa ko hunu no ena de be na wo da yesu da yesu no so no ye o ma hodo mienu ebi bo adane obi wo so da ye na obi ewu a nipa no won kwatenten obi so da ye na obi ewu so apani pani be wu ti da yesu wo mu mienu badane obi da ye bo adane I say opposite oso da ye na se no me aka obi a eyenhira oso da ye na obi ho aye fa na se eyewuo no dam no oso da ye na se obi isa aye fro ya deda no ewu ya kwande boy nyam oso da ye mo oso da ye so ne so obi sabi watote fimu a eyenhira obi da ye bo adane ena obi so da ye eyenhira bi asade ya chen amakoto toilet enti de ye obi fie ne se obi so fie enti obi an ne kra ne sunsum ne na de bosia odoma nkoma bo ade odema nipa no so enti apesire no yesiri pa wo ne yi musuo ye nyankama de ne ade nyina sa de bi yesu mu nwuma biala ye wa santimemu e o gana memu ade e be musuo e be ye san e be ya bebese entokoko ewudie ene me mfata bia na nanom mpa go chirichiri baye eno ne apesire no na ade ya chi anopa no wo se ye kotukuru sa na ye ka no ye kotukuru aha no we twi kasa kese pa a ye nte ye na ye hu ye ti na no yi na fanse ye ne ya ahwefo ehwe ye enu ye kasa ye kotukuru mu a wadaro ma se ye kotukuru mu a onse ye siri pere wie no akoya di agro ene dom ene busum ni di animu busum ni tukuru mu a o tukuru mu mpasa no twekuru mu ti ade bia ekosu kronim bia ye sunsumade bia ye musudie ya de bone de be kronim no bosom no omo gura agofo ma na egura bosom ni di animu a o tusile o tukosia o gunsa enkwanta so wo ye we nyina no na ade bia ye busudie bia no pani na tugu ti na enkanene na niema basa ni ade basa ni wiase hwe kolo na ye ba yi sa enkanene no a enkanana no ka bosom bia ba abeka nwase na satan obeka ho yi hu musu ansana
Sane me wo nyina wante ho asem mete ho asem ha e be yi hu musuo mi na ko yi hu musuo nyina to e safre krobo mpanimfo nyina ko yi hu musuo ti pankolo corona e ba ye pankolo ni bie ni wa corona ye ne da e che ne da enti sa ye musuo no a enam se ya fashion enti no ye po man nin kankro na de be musuo ni essence ye sese na nanom ko akire no bosom de animu no a ye fa kuro ni mu no ade bi ye se be ye bi era ye niema bi peso hie kamo jagu okro ni mu ewu basa bosom ni be pani ma ni nyina na ye ne say na wo yema no pankro no anasa wo yema o mamu ni nyina ewia so bebo dan frifie obenya de frifie sebia mu sebenya ado efie nyoya abonte tie yi kro no mu musuo epa musuo nyina na mra ye twa mwanso no ye sha fashion ase no emwanso ni nyina no ene na ntwere ne ma ye kuno no ye de ene gira ho ma Ghana man nyina na mamu ni nyina na mo bosom ni to kro no me de kro na bosom ni tim no o so hwe sa asomdwe obokro no ho ban ho ban ma asomdwe ba ti na duru wa de chi ahimache no a na bosom ni dom no ne nam kro efa kro no mu nyina na agro oduru nkwanta so a na ogunsa no atukosia kosia no oto me kosia no butu a adekudie ntie butu ye no bosom be rese obedane ade no obeto ma kosia na fa ansana mo se gunsa no se tua na mo akọ eduru ba bi ugo se bosom no nkwanta so ba bi ho a ogunsa o de fanta ni ade be go o stresse ye yi busuo ma epa busuo fo no na na no ma de so ni jamra kro ni etiesie kotu kro ma bosom no kokro ma pro se once ya ti kro ma ha de e se komfo bone oti krom no se nkobo ni se krom ba otimubi te bosom no betwa se ansa ni ye be se fa ye be ko dwabo na se no ade bia ya busudi e be kro no mu de wo so pra ni nyina etugo na sombi eno na se kotu krom na asechina no ahefo ye kotu krom a e ba ye e wo ye nana kase afashe mu no e na wa kira se no nana ye hu se memeda no pa na ntwie a ne nyenyem kosoro pa ye kun no na obia hoho ba ya akomfo obege na duane na obege ne banche ne bode no age ne nam wo akom sa ene amamre musa na wo na ahye da ye dabi na ntwie se de bra bi mi di ka kire mu eduru ade bi ade na wo ya ade bi na ade eden ba na wo yi oman ni nyina Ghana man nyina ti musu a abo a wonam te se otwie onam te se otwie onu otwie otu otiwuram ede abo osebo no tini ho mo pia enti ba mo pia osebo no wa ya de mo pia otwie no abo onam te se otwie enti na nanom abo ade bo mu no odom akwa ade bo mu no edi ntuo bia na nanom toto mu odom adiri bia no edi bia wo asechire ene na ade a ere toye ti entu badini kwa ene ya fa bibi so ntu dini kwa yanko pa abo wonam te se otwie ko twama se osebo no ni hu osebo no so ye nyana Ghana ha me catch no prince ento kwantimi si Ghana mam ha da no kore ifri se ade ye hu ya abo wonam te se otwie no ya kan moja ade agu ade ni moja nam de gina ade ya so bone ano piao Ghana ha ento kwantimi si Ghana mam ha da entokwansi o mai mun twansi ai atwa ho ahyi Ghana ha bete entokwansi a yezi kuro we kuro mu afo atwa se entokwa be se Ghana memo ha efri se nananom ahye moja na to agudada ja wa o Ghana national anthem o se yan ara ya sasi nie eye abo dendin ademai moja nanam ye dey hye tugu asase so edu mi no me se me ye di to ye dey se me ye bi di ato aso di age Ghana man ko tiram kum na ntwie no pia abo nam te se otwie tina ko gina ti Ghana memu ha ento kwantimi nsi hada efri se ye musuo be pa musuo fo kolona ye ba ye si ade achi obi obia ni wana musuo yi ye so ano ne ade pankolo ni obia no pankolo kolona e kan da obia ntimi so da de ntimi so da efri se ade ne ti freme no oduma nko bo ade obolo bo ade ade bi oduma nko ade ma ye no o ma ye nso ano o ma ade edi si ano obo ye no wabo hama wabo moa emo ne nyankopon se yemfa moa ye ho ti ade aboa de moja ne sunsum ne kra ne gina de manipa nyi asumdue ye de ne namasa aboa ye nipa dua no kre enti bone entimi si Ghana memu ha ja bone entimi si ya na ye hwe ye didi wie ye no ye ko park so na nananum akom mu no ye hu se obi wo ho a na komba otuhyire ne gu no ho obi so de ye beba no na odi fufuo na aye no ho
obi kura de ba na sabe ase bema wawro no ho na etam bi no de afa sabe ene to asese ye e wo se mebusu asem se me kono na bi obaye no ho se ya me ye ne yira enhame na mom ye free de dia obi suman ba na odi hire aye no ho na obi wodi tuntum ye hunu obi kura se wodi ade brown se na mnim se makoni ya yamo se eye eden se eden aha na emakonu ayam de ye no na edentina suman bi ba ase bi sa me da so hen o de asama ba ya na asama o nya ne ba bia jese na nakasi tv fi se tete obi eka ena tete so e wo bikyere ena wo mu teso so a wo mu kasa no wo mu adwumu ayeden ado ti bia bi e be hia bia na ehunu bibi nwanwa afiri mu a wo se yetiritu yetirim ne busa ne de e ma ya ahwefo so yede ehwe bie mu tibie ye wo so je di kai onipa da sani a o ma me wo o ma me ma mo yesei yensia so obi ani ne subai no kre obi ani aduane ope mampa ebi pema ebi so pema ni subai obi ase na adwuma wa yede and oye sala honhom tie ye di kai honhom obi ani na fade ya wo de kokon obi ani na ade a wo fa kanya no na ne ho sisire ho so obi ani sabi aduane a odi a ope ne yefo die obi ani ade a wo de ko ne man no kre yan hwai busum be tano busum fufuro ne busum fufuro oboshire shire no a obolo ejira ha ma se ni bibia ifiri otwede ampokwa be semna e fita entina eye kron tano ko tano ye wotano emba ye wotano abusia saa na ewo busum brafo ye wo busum bi ho a tieni yo obobidie ahefo so hwe ne ye busum bi obobidie bidie a obo no ni bidie obo chese bidie gina ho masumu nyuma aha enti sadie bi yesumu ade bi a no ono so ne dia no ye osunsuma ohwe mframam kre tieni ye ye wo hwe mframam ye wo sabie kafrache busumu a oye asase so adwuma ye wo busumu a sabe oye esura adwuma ye wo busum bi a sabe ono de oye ahama enu ntina o ma me maye dua ebi ye doctors ebi ye lawyers ebi ye driver ebi so ye kromfo ebi ye wudifo ebi tirimo odin ebi pema ebi mobro ebi so tirimo odin ye obu ya ne boni obetua so obi so obone fache obi wa akoma papa sana ahonhomotie na sunsun bia so bi wo a atale kokko eno sha ekanya ne sunsun sana ahonhomotie na sunsuma afade na ofa no eno odidi akon ti sa bosom ba o che na kodie ne na bose ne sede ni suni ne bantie so mo munnim no de motiase ye tiase yesu ma bi se blakune oba anyan futuro ena odigu na ni so na wo ye ni sei o pese o kire so nipa da sani bia wo na manwia mu de o sokra wusa bia so ye wo abefa nwem enti busum bia e wo na ade a na na bose ene ade a ekanya no ne de odidi akon obi ba omudanta danta na omo no ejira ha ma se onso omudanta enye na dajam na be wo ho a sa suma no ka oda dajawo o kire se de wo free nipa da sani na wo na wo ba na dress nhyɛ wo nko ade bibi betimi wo tu ye bibia no hwɛ niye na wo wie no so be sa so akwa na ye bone so a obetwe waso amu akwa dajam enti sunsun bia wo na bose ene na ade a wo ye ena se kire nye sesebi bidie ana hyire ana akode ana atale a wo hye no eye kwa busum bi wo ne nkyirase busum bi ho na se obazesi a zetano aba na tano edi hyire aye no na tano na koda wo de hyire no omini padua mu ya obusum bi ho e wo me busum ni mu a ani bre soja oba na hyire na wo no oba mi apashire ni nyina afiri no ompe if so onzo hyire na chiwade enti se obi di fufuo obi so fufuo odi ana one obi di apese na dua ne pa odi a epoa no obi so odi konkonte abeti a ene boa no no amen
obi so ni konkonta na afa ne yam ampa enti se de aduane edie tie se de nipa epi aduane biam tie se de ahofadie ahofama ene atade ahofade etie se de yesu ene yaban tie se opebrantai obi so pede odu bunchimia obi so pe kotokuro sa na honhom etie ebi akire na kode ene ne bobre ene se de odoma nkoma ball no na fade ene ne nkuni die sitie na ye hwe de bosomo a wesane a wamo danta onim se ye ne a ye hwe agro no de ye gina ho a ya na ase twetwe ya so akra se mi kunu na ase wabebie se de ne to saa wo nipa mu no na go konfo no ko wa no se bi no kuta bible sabi ande wa hu se bi oba bi wa hu no ba bi ne to saa unim afunu achacha esi wani mu ande ya oje ene si wati ko wati so a enso oje de si wani so a si wani ma oje enti so nsum no o ko wale konfo a enu nti na konfo o wale a o wale wo bia sebia mu sebe nyaado wati amamle ni ene amane yase ene na wiase bibi o ampa na enka ne no konfo bia no o kromu a ye wo fidua o wale mu eso mdo mte kwa amamre ne amane yase mina nka kiro ene na wiase adane o ni nyina yakosi broni ate se ye ni ahimfie ya sebe ukọ ahimfie bia ahimfie bia ye wo fie bia abusua no e wale mu nkre ya sa fie no se duru se ohini bi be wale a e ko ni e ko wale fie no ba ene nyina ukọ sebe ye wura opemso a efia ye wo fie ahini emu a ye wo fie bi wo ya santimem ha se sie nyina e da so ye den e wo ho e ye dwuma ene akosi broni de bible be say eniema obi ko hia obi ba bia no wa no ko wale wo ba no kra no na o ba na busia fa sori enemre wala wale konfo ni nyina so ye ba yiwo na o fa me kan plenche o say unya konfo no wale no me na me ka kiro se na na me ka so obi ampe konfo unya konfo ana wale obenya ka obenya fie nye awodi akra ni eniema ne pa ho ni nyina aka ho da nche kra no a wa anya hwe kra no abonsamfo enya oda besi wo mu anokwan ombe bo kra ho ban woni abusua ni nyina ma oyene enka ne no ne yesre konfo na ya wale no efie bi wo ho atie fontie ni ye pa na mu hwe ne efie bi wo ho na fie no enipa nche ewu nipa nyina abusia panyine no wo kire ne ho ne de hia ne ho fe de ne koma konfo ke gino ware no na yesade epepra de agudie aka no ho yesade koko aka no ho je nefa usunsum kata so ne ngoma abusia na senya dai entre enka ne bia donipa ne lipa penipa nya ne na wudi skato ha na de nipa to ha be yisika ye be yiska no na nipa ye kukura do ko jiska na ska na ho ene so adum nipa ekura ukura ye ji na frato nana enti enka ne no efie bia abusia panyin no enim di no wo kire ni mama mre ni amane no de akoma konfo se je no na ne nwo tine akomfo na safa babusia no ba nti akomfo ba kuntimi gina ma pem ti akomfo bi yino no ye bia nson nwotwe bob nyina ho ban so nyina bia so be wo ama busia na gina ama mase busia na se atre enne me ka kiro pre unya komfo no wale no nya hodi asemo unya komfo no wale anya bia mpo no wase be kine anya bia no sunsun bone enti be woni no ton kwanta mo apa chama me ka sem kiro ka kire o komfo bi ko wale fie bi yempere ene me wale komfo bible abu oboa nipa obeso eje no wo ye baifo osuro se to be pa onim se eniema ma ye ne fie no osuma sedia enyina no eto beti eto ba be daddy ofa yana akomko atushire na tuntwa ho nokre akom eko enka na tete wono a enka tano fami no kombe wale wo ba wo twabla oba wo twabla wo wa bia wo so wo wawie wo twabla kura ma me panimu ama me mami panimu no ona be no odi na medi ole be mesa menene be da so o ya miro enka na tete no asa ware fufura aka ho ansa na mi ankasa ma wale ma bu wale e be se miensa ya me no be wo ene wo be ka sa ma mi panimu no onu na be maduane onu be fi se efi ni ne ho nokre ene braduane nkwa ene o mu die
ene ni pedi ni nyina so ye fi abo ni padua emo aka mu jabo ambonti nua ne to me ka se ba kire ka kire me atiefo ahwefo yi wa wo hwe na nakasi tv ewo mo amu nua na wo ya de kese me nhye ene madwina ene me sabe adwempa ne adesua ye asua enti se oba bia so pokunu yiye dia ubu nsa enu afa no na makuru bi no kure ahwefo yi atiefo me se asisu biem mo amu hwe me se wo so pe okunu na se opo madachi eyiya se wo chima because obu nsa se wantia na namafo se wo chima ene bi so bobro putoka so mfense se onya o mensesia memfa nya aduane ma okunu ni o tom na wo yesa wo blebe ma sunsum ase esai niema eble sunsum ase na emwa ema be ma sunsum enya den enkata wo ma ene wo so tom dawro na mabama wo no nana yensan hwe ade bi wa ha na yensua bibi wa ha se na nono mu komu obia hwe bia ubehun se so bi ba na wabesa be se waba mo anim na ibi a wabekoto na se ode ne nsasi fam ana wa ye bibisa yenim so mo hwe yen ya wo mo ahwa kom no programs no bebre be hunu nya meken nana eho wadaro mo nkyeremu ni se akom ye kom no bonya ene se bonya ya ho blase bonya ene obu ene kan bonya twi kasa kasia pala makacho wa intasem ya kom akom no ya kom bonya eno ntina tano nyom wase bonya bonya ni akomi na mi kutu bonya o na mi sile bonya o bonya ni akomi ya na mi kutu bonya o na mi sile bonya o bonya o bonya ni akomi bonya eni akom e ya ho brase e ya obuo enye nne ene obi asori o se me kom no din samfo din samfo no komfo be komo a komfo bi agina dwomu a se okoma kompa ni etete na kompa wa wo ya komfo papa bia uhunu we ya kom ye sononko we de wo ya komfo pa uhunu se komfo kom na obi a onim sunsun mu akomu ahintasem bia uhunu nipa na hu se we komfo pa komfo je wa frem so uhunu enti se okoto no osra de de ka osra otwedi ampo efi so ono bo osro bo asase na ogina ona tumi ni animu nyam nyina edai ono na hodi ni nyina ona emu tumi sadi ahun ma esie nyina so obi ye boni bi kura de tia wo ba edai obeba mu ntem abeyi no enti ye koto sre no asra asase ensa na wakoto asre komfo e wo no o to na mo de ma wo osoro ni asase ene mu nua no ma hia ho enti se boni bi kura na obi wa once a wabre wo ho asia ma no wo ye boni bi akura nyedai enti yawo enya dwuma so wa ye boni kura se wabre wo ho ase enya dwuma na wama ahonhom ewo ni nyina so kafra sampa ubedi agro na ahonhom no mo kafra se ekwan nyedai enem ne di wagro obi so ofiri ono kosi dwom o ti se twai o se boa onim hwi ontie onim animbo swat ase enti obi ti be kokomoko e no ko was he obi be twu owu mra obekum na la ho no adututu otimi dem say ho ene challenge tim dem obi e so no ho hwe enti tumi no ahonhom no so ho hwe se bi so buru bi so you're great grade 1 grade 2 yawo ayi pastors ne IGP ne yawo ayi ho ne Mandela ne ho ene Nelson Mandela o mu nyina ho salete the sunsun you're great na ewiase yemfa tumi ho ye yele tumi ho ma me kwabra kese ke nipa da se ni ntime nyina mani the correct yemfa so sad different ways sasa no ana different ways no entre bibi ya wa tanogro ya wa blafo ya no na ye begusa na ya wa bro ye fe no nyamintumla nyamintum frisurumla nyamintumla ana ya wa grobi asamu amosa no ai bia wa sekire ya wa po nyamintumla ya wa grobi so fe ntachimai tachimai tachimai ya tachimai ai ya wa grobi ho
ya wa po ya ene ya atano gro ya wo nsuma gro ni nyina gro no difference nsusu si se na pe fo se twene ne sesa na asa no so ya de asesa enti sabe ya bo high life asa agura ya sa high life asa twini bia wona gro sunsum bia so na gro ene opa emma ne kanya no ti ya na agro no mu no wo tumi na aba so na ase suma na aba so yetimu so timi de waso ko tere ba bia wo mo bonnwom no ana ase suma na ye na so sei eno no ya na pe asem bia tie ne twene na ebo ne bia wo de akire wo eno ti konfo a ya anya na kom no na kom wiyi onte ne ma bi wan hia de bi enti ya kwaye wakom a ntwale woduro dido na ye be sha mo adware no first ye dwale woduro akonfuduro ene awie no ye woduro be dika dwale wo dika tosu mienu pe ye kopa dua be fe no twerebo a so ye nipa din twerebo akodua o twi we ni di mantam twene ho sa tumpa twene ye goyi twerebo a ne ye de sa dua no twerebo a eye sunsum di akase pa enye dua bia na de sere twene o sa ye na obi ama dua bia so se twene o ye fe no twerebo akodua no sa twerebo a no ye be pa hama mienu di aka ho e da she drama o ne kosua dem sa do su ye sha ma wadwale a ye bon sansoro unim sansoro e de ade a e ka ho ana ho ye ohene ha bi e ka ho ana ho ye bon kashiri ne de ato ne sha do na ma wadwale ente do ne ezaso da se ne do ne be sha ma wadwale no sa asem sisesi a ne e botwene mu atumpan mu a wo ha ne goso bo so de be kan do be fie ama ye se bibia si wo be ti se asem asia ye botwene wo sumpa be frew yes eti konfo ya anya na koma ya nse wonwale do no wonya konfo ofa me kasema me sisu bia obi a okom na we anwale na duro no oni sunsum akom eni aduro enya akom ni asa na wo sa no akom ni aduro ti akom udware bi no wadi bi no watafri bi se bia sunsum be yedu de sunsum boni bi do obi ko ne de ne bra wo konsuo so a wo kra beti na yedai age no na wo ankasa no de wo wa wo sompafe we so sompafe wo betu akwaje me mfafe wo so twen me so twen so ma me yo twen to da bia nya duma eti obi wo kom akom nya akom ni akom no oh ebini ne ta ezi akom ni akom fa akom wo be dware aduro ye wa aduro be dware nkwanta so wo be dware kwa ebletuom wo be dware nsamampom nsamampom aduro wo dware a wo dware no sada aduro mu na nsamanfo so dware bi nsamanfo ye betu se aduro bi asi bletu kwa ebletuom ama se ko dware wo be dware aduro no mu no wo bo se wo pa akese pa tse nanka na o da kukuo no so ya ko na wo be dware aduro no wo mu no se aduro ni fa roba e ma me e be fa roba e ma me ma etiefo ayi mfato yentem hwe we kukuo etiefo ya se aduro kafla ya se aduro agukukuo mu kukuo ni o ena aduro no ewo mu ena si kwa ebretu no obekọ akodwere aduro no obekọ no wona bobo ntini wa yesi eda so na otwene ketere ba se na o ma be dware no o ma be dware ense nye wo aduro na akodware na ahonhom no ena adane saade no to o mu ma tumi onti wo dwane a want me nwie pay obi timi dwane bodam na mom wo sa tu aduro no mu a wo no nya dai wo hunu ni biem wo dwane nya tumi enti nya akom ene nkwasiade a o mo na o mo tsere no betrata internet ne YouTube a no bu krofo jeje o musika no o mo nkom woni mi shi onkom akom papa sunsuma mfa no ya mfa na nkon tete wa anwale aduro wa ani aduro enti twini no ho hwe na me ko baby just kai kokomo yi me kokomo wiye no mai bi pani mi wo ba no ba chia mi si so mi sa no chia mi ofa wudi agro obet kuma to be you asase wudi agro because ahonhom na ahia agro na wudi no ha wa bi abefa so obedi agro no sonko nipa fe ene amanfo betu aka bom ni atrai ya trawo ha ya try ho na be hunu se tumi ka ho so wadura be hunu so loko we je usunsuma kuta o na obi ade ne honhom o be betu aka bom ni aya ade ako atia wo ama usunsum ne kuta wo no kra na enyamu kwai
ɛna twitwa wo saa ble no ɛna adura wadwane ne de wo yam ne de tu mu no ebe kyerɛ wo bɔbra wo de tie ti akom nya akom ne akom jo nana na nipa bebre a ehia ho ehwese enka kane no sebelo se tie kom na bia komfo kom na bia binum yi tofe na binum yi scan ne ekekeka ho so na no asa ye hu bia sa no etwem ana sa tofe ye ne sika ye ne ade nyina ye ka enhyada nka kom ho ye fenum nkonya tina penifo se ye fa nkonya ye nkobo tie fie enka ne no obosom se ka me nkotia mkuta wo sana me penifo ne ye sa ade no pa enam se ne amanfo de ye rough edi bu nkrofo wo TV so no ena tano se sebe nyaado ye ji asra na se wanyi bi so mo were ede awu enkwasiade nkrofo ye no wo koye bia obi a owa adwen pa be wo se okra na onye papa ya oso ka o be betra TV so ye yi sika ye yi tofe ye yi wei ena tano se sa de ma we nyina munyae ti tano no makwa be nyi bi enka ne no se ka bosom ne ma enkwala ne enkotia tiefo ntie ne ye mo tie fa ne enkotia no sunsu mo ya de kete ye so mo ya kromfo so o mo ya messengers o mo ya kromfo sumafo o mo ya kromfo o mo na ho abosom ne de esuma wo mo ko fa wo ma ka modi agora wi am kom no na agora duru bebi agora de na o mo ba be ye show bi ama ho aye dai aye fe ama ho aye de enya ni na obi asora osim yiska Krufasa Hindu no onyi tofe okum ni panya no enti ano no krufasa work eno no ya comfort work enya comfort work enti so bi yiska yi niama eno ncheso eno ncheso e comfort wuti metu ya de bia ma na metimi de akọ bia akọje ade bia wo betu ya bibia yi yiska enso ncheso e comfort e kre mini aduro krufasa Hindu otimi dia ade si wo bu be yi na aduane ya no a tututututu na mudi so wo te so ka so e comforter dabi ene boys ni bia kojeje obeka TV so wo se bia comfort so si no di bunko fo ojo musika no otwa wo mabe o mu nyina dey shame o mu ya comfort ya wudifo o mu ya nipa bonefo enka boso no ho ne kre eti so bi betra TV so no wo se hwe mikuta tumi mayi sika ka cha no se wa o hwe na kase TV nka kom ho kan se nka kom ho akom nyankonya akom ene se obekun age oman obi yale wo hwe ne ade obi so otukwai waboa no obi abra boy basa o man ho ato no o hawo ne abebre se da nipa so wo yi afiri so ya de boni e ba wiase se de yi musio Ghana memu ha eye pankono maya pankono ni bia kolona bia ntima nche no na oji man ene ye fa na kom ye kom de ji oman ye kom de sayare ye kom de boa nipa enye nkonya wuyi nkonya se wuyi nkonya de boa nipa ma nipa se kiram ne ahoto ayede aba enye azan ene kontompo no ene de okura betwa ye bi me da iska opa me kire okwa bi no afa so wo betwa ye de ogu ye bi sa enye ade bia ene na obi kokoje a no de betra TV so ene TV abuonti na nipa adwene muso nya hanti no ya obi aso ani bresa no bi ani brisika o fa se bra sende ma ye se na menye sei tina me be kan se sende ma bia nya no kre eya za eya kro no o tie fo so ne be ya dwe so bia sende ma ni bia gini sika bia no wa nya hwe ama no anya yie e de woni hwe eya adwen kase ebi wo so akamla beat o me ne yi fo no na hyehye ne ya ye ne de beto na wiase wonum tabu afa hwenu no na wo kire kwai wo bu obi agini sika wo o ka so wie kwakwa mo che wa samado a wo twen wo asam ni nkonu ya daw so ene no me ya wodi ato ma no nana no so no se woni mo a ka be sesa atwe wo firifi ne bone ene nkeka ye ho nyame nhyira obi a ma obi akoma so ade ne nsanka so ahefo nana kase TV na wo hwe na ye nyina nim se mre kakra mu ni nana ifrase ye se ye chefa ene yi a wo hwe yi eye ne nsia ne ma hodo a kwasiada ene ye wie ne ma hodo a nananom frase ye se wo mu kom ya hunu a ye nim na ye ntiase ene ne ye ban na so ye na ye bebusebusa no ene ye nim se wo hwe a we sua de pa enso afrim na de aka ne nyina ne na aka ne nyina no yakobo nyina tofa ato ho a ye wie dwumadie ne nyina wie a we no part 2 so beba
kyese na kakra aka de be hunu ene no mbekire ye bia no so de betua enso afiri mu adaro ma mo hwe yen na mo tete asem sansem pani se wo yira wo kro mu hene aben anase ne kini ya wo yira adwabo ase enne ya yira ya mamre ena ye hunu ye benkum ye hunu ye nifa ti pani se wo ban suo hu ana ate se koto bowa de ye hu sadnim die no nyame ne nananom de ama nana kasi de kwan bia so no wo se ye ba ne nchen ye beji bi enso firi ho de wo hwefo ye beda mo ase momodna sembe koso ahweye na mo subscribe wa share e de ama enua bi edi di breto ba kwesi twemesi Mandela menam di dwuma de ho chiame emre pe South Africa ye besa ahia bi ya wo South Africa no we Ghana